e mo bi akune firi no mo mekere o mo kom kude kom ni ba bi ofiri oh na we ma sem na ba bi akire ya so so kwase afo so o ya kwase akasa ya nti o ni da matena o ya tra ho kwase akasa ya nti boni bi e bako so bi ya se ya mia enta yi nyomo no se ya me de papa boni bi e be si bia ye se ya bia ye se oh ani se nyomo do bo ma me se me were ho kra na me ti sa nyomo na me were acheche boni bi e bako so bi ya se ya mia ma mo shi abosom oh piaka obi ti me so so fo chi abosom ene na bra ba ko si ni se e no se adan bodani a o se bible no kra no tumi bi anim makoma me kom ne nkoma busuan boso me kom gift ne mo busuan boso mo de baabi onko awon ntimi mfa boso no ho adodo de beba na ohene boso mo kra kom ohene boso mo ne to ka amawa na sa boso mo firi wo so aka no ntimi mfa enye wode ya aha nipa obeba na ba befa na tise machine house na obi kwa akometete a yese ne bosom obetere so onkasa this ya to one bet me hu say bosom abetere so a ne san a oye no cha me no hu ama tuma ne kasa ye no na ase ya na de wona kwase ankwanya bosom ne bosom nipa bosom yesi abu oni di anyame ne pra ne ho ntina na no monje ye kran free yatamfo nsema ne ni bani bi etu ne ni esi mesu senka me de mabra bontete mpansam no nananom mumbo ne nifra mumbo ne nifra ne mpie we ni kan so itiwe mi nyo obi ahio itiwe mi fo obi adia e ntro na ye twa to mi so nananom ne mi lawyer muni masama me da Musiongo, nanano, muye musiongo, musiongo, nanano, muye musiongo. I curiosity remaining na Black Power asante asibiem. Akomu nsem no, ya twa episode 1 episode 2, ya de episode 3 ese ebe so mo. Na ya ebe kwa awie na mebisa na say wometu womo ekoma busu abosom ne woma abosom no de na tumi wo de na ye adwuma ntetem de na ye ese konfo bi anka uye ne ye na nka wani di ekire maba semene na eba no wachichi mu ye e de akire ye nti yanko ne koma na akwa aba ne fa nkoma twetwe no enta so eforo mo nana acha akwa aba josu acha bibi aboko jamada roma otiapo ye de janu mase nana enanu a yeshia ye na ye de topic jao ye bisa ese wo ma ekoma busua abosom ene wo ma abosom de na ye esanka konfo bi anka mo weni kon ho yo medas ye wo busua abosom ene ye wo konfo no wankasa wo gift wo de free awo ye e de buy na panyefo se ewo me ne ye wo ye ense e ka tumi ni dia ni nyina ye pe tumi bia wo ba bi oye na dwuma koduru ne mum ya ne gina ya akonfo no so ene ma niema eba fom obi wo komabusuan bosom a ehun nsem bebre ko se nya wonko awo dia nti busuanfo no obi atimi kire na dwen obi atimi de open to wo wi awo konfo no bo fu se ene bosom no kura wonko bi na bosom na ku ti ya na difference kakra wo mu ni se me makoma me kom me nkoma busuan bosom me kom gift timi de mi ye bia no eyemia na bibia wo medin temi mabusuan bosom de baabi onko awon timi mfa bosom no ho adodo de beba na wahene bosom so komo a ene so won timi mfa wo pe enye bibi na wahene bosom kora komo wahene bosom ne to ka amawa na sa bosom ne firi wo so aka no ntimi mfa enye wode ya nipa obeba na ba befa na tise machine house che wo machine house na se asore to ka ma wo kwa yemfa nko ejesi wo na so foforo ba no be wisu aka no sa na busuan bosom te se wo se wo nkom bi busuan ho bibia no wabetimi afa o se wo de to nti to busuan bosom de o mko afa sha efe dom so bibia ne mum efie no besu mboto no munye so gentility home cry ne de sanity nana ya hwe abusuan bosom no se ukasa won nkom biom na wujaya
wɔn bɛyɛ biribi wɔn bɛyɛ amammerɛ bi ama wɔn ansa na wɔagyae nneɛma no agu hɔ nom ana wogyae kora yɛn gyae o abusua bosom sɛ wɔyɛ wadwene sɛ bi a adodɔdeɛ ɛba ho no wontumi nyɛ ne sɛdeɛ wopɛ na kyɛ sɛ obi akyerɛ no adwene titiri koraa sɛ sɛ wokɔyɛ ketewa no bosom no bɛka wo a wowɔ problem because wonua mo mpanyimfoɔ wɔ hɔ nti sɛ yɛkyɛ ade kyɛ koraa yɛkyɛ ne panyin yɛmfa wo ho sɛ bosom no a bɛsi wo so no o dabi bosom de sɛ nyina yɛ papa dea yɛ nyina yɛ nana dea nti wo nkasa wɔyɛ kɔmfo nti wobɛkyerɛ deɛ wopɛ wɔ bosom no ho o dabi hwɛ mena na sɛ mɔmɔ ɛkɔm abusua boso ebi mo kɔ akɔm te sɛ wɔn brɛ wo busuani bia wɔ hɔ dabi opa okɔ abrɛ obrɛ soso a oba yɛ nyina yɛ dea abusua bosom no bi wɔ kora na wokɔ abusua sɛ asɛ nea wote so hwɛ abusua sɛ asɛ na wote so nti ne deɛ ntumi nka sɛ abusua bosom obi a mmoa ntoa yɛ amara yɛ nti obi bɛba obi bɛba ogyigyi w'anim sɛ wo nkɔm so abosom no bɛkum na abusua bosom yɛtumi tu bi bɛka wo abusua bosom de sɛ abusua no nyinaa te aseɛ na bosom no akasɛ bia monkɔfa me nua wei wɔ hamra wo kɔmfoɔ no ntumi fa wopɛ nkutu bosom bɛka wo sɛ abusua bosom na wokutu foforɔ no bɛka wo abusua bɛgye wɔn bosom no na wakɔfa deɛ wɔde kɔfa baeɛ hwɛ ɔmo gye daa ɔmbɛgye hwɛ ɔmbɛgye menim bebree ɔmo agye ɛnsi bosom no ho bio fa yɛ bosom si yɛ na wo nipa mu no kɔ ɔmo gye daa ahemfo no kora bebree gye wɔn bosom pam kɔmfoɔ no bebree wɔ hɔ bu a nibere ne wɔtan nti wɔgye ya na wɔkotu foforɔ bebree na apam wɔn na wɔakotu foforɔ o meka sɛ mobɔ din adeɛ bɛsa menim bebree na sɛ menim bebree na fa yɛwura ɔman deɛ na ɛyɛ nkonya deɛ ɔhene ankasa bosom no ɛno nso ɔhene na ɛbɛbɔ ɔho ka de wakɔ akɔm tetie bɛma baabi atena abusua ɔhene bosom ka wa na yɛkɔ abusua ne ho sɛ ɔhene bosom na aka wa ne yɛde waba ɔhene no hɔ ne yɛaba bɛka kyerɛ nsɛ katakye ɔbosom no aforo nipa asumasi ɔhene bi wɔ hɔ a ɔno wahu dada nti wɔnyɛ akyinyi ɔsɛ bi a momfa no nkɔ akɔm teteɛ ɔhene bi wɔ hɔ so ɔbɛka sɛ yɛnkɔbusa asuo ɛna wokɔ na wotwa no amfa a ɔhene no nyi nto ɛna ɔhene bi wɔ koraa na ɔbɛhu sɛ bi a womu adeɛ ɛyɛ ne deɛ koraa ɔmpene ma nkɔ dabrɛ womu adeɛ ɔmpene obi a bosom tumi ka no foforɔ na wakɔ ahemfie na wakɔdi di ɔhene atɛm ɔnka hwee ɔkɔm ne nsi wie da mekɔ kuro wei wɔsɛ kuropɔn ankaaseɛ ɛna nsuo kurom hɔ yɛfrɛ no adanhyerɛn ɛna yɛkɔɔyɛ nti yɛkɔɔyɛ mekɔɔ nsuo no na adanhyerɛn ka kyerɛ me sɛ ne dan no a na ɔte mu no dete na abubu nti ɔsrɛ ɔhene no sɛ ɔhene no nsi dan foforɔ nyɛ dɛ na meto ɔhene no anim sɛ adanhyerɛn sɛ ne dan no asɛ nti monyɛ foforɔ ma na ɔso wɔke wate na mea mekɔ kyerɛ baabi ne yɛsi dan no bozin ɛne yɛsisi kyɛ sɛ wotumi sɛ yɛwɔ kurom hɔ na ɛkɔyɛ a kɔmfoɔ bi sɛ ne bosom aba wɔde ka kɔ ɔhene no hɔ kɔdidi ɔhene no atɛm sɛ ne bosom aba na ɔhene no de saa dan no yɛ store na bosom no ɛwɔ ne ti so na ɔde akɔdidi ɛnyɛ nwanwa ɛna ɔhene no frɛ me na mekɔɛ na aba gidigidigidi ɛna ɔmo nyinaa bɛhyia ahemfie hɔ na mbusa bosom no sɛ ɔyɛ sɛ bosom no aba ɔse ha nso wobɔ anyɛ bosom kɔmfoɔ na aboro ɔtwa bi ɛna ɔsɛ bosom aba ɛna wobɛdidi ɔhene no atɛm ɛdan no ɛsi hɔ no ɛnyɛ store ɛna mmea meledi hɔ no mekɔ bie dan no ma ɛdɔm no nyinaa kɔhwɛ na sɛ yɛayɛ gyinaeɛ a yɛbɛyɛ bosom no da bosom no nneɛma nyinaa yɛasi dan no nyinaa afei ɔwɔ ne gyina hɔ bosom no akɔda te sɛ animguaseɛ kɔ a gu ɔhene no bɛde di ɔhene no atɛm wɔ ahemfie so wɔde yɛ stores sɛ ɔmo na ɔmo de stores atoatoa so ɛhɔ no wɔ kuro no mfimfini nti amanfoɔ ayɛyɛ stores atoatoa bosom no dan ne so ɛna bosom no deɛ no yɛagye ho nti ohun si bi yɛhyɛ dan no nom sɛ store due nyinaa ɛnɛ wayɛ basa ɛnyɛ adeɛ saa sɛ adeɛ bɛ wo nnim a na wabusa
And I didn't see na conphobia a common do baby no se matuma busumegu. Ebedu ni eche na blaba ye basa. Se bosuman kasa hye da faw. Ne duru baby na so wonya wa blaba ye basa ba ko fa ntubu son. Wa na do tika koto ye nte duru baby na so wo mpe bi ma. Ona mo baby o. Nti ena obi okoro otimi wu na baby on kwaje boso no mo de ko. Yetimi sanda ko. Obi baby akwaje no otimi de ko. Eni ebusuan ni nya. Dabi se nipa na kwaje ba na ewu nti se ebusuan so mutimi so ne bi mu. Obi okoro wu mutimi segu na daka mu de sie. So na akofa wa de ba obi eni baby firi. So mutimi segu ofunda ka na do ade ko. Omu kwesi ebosom. O mi se bebiri na yesi o. Na no obesan betere so bi. Bosom no. Ai. Se bosom no kotu ye. Nti bu wa bosa akoka konfo ne ba. Bu o so na bosom no akoka busuani. O mi ami ni family issue. Ma me mabusuan ba ko. Konfo bia no ho wi o mo de nadaka, o mo de ayini nyina asie no. Ale aka ne ba. Mo ze mo asie. Tumi na sa be ka ba. Gina ne de se kenken kwa o. Sunsun no na hia ne gina ne de esi wo kwa o. Ene mo amoshi abosom no. Oh, kiaka. Obi timi se bosom. So for chi abosom. And then abra ba ko sini se. No, say adan bodani ya o say Bible no kra no tumi bi anim. E woni me bi o ya nso so. Dio. Wo bosom. Wo so wo bosom wo ya wo mi da. Nye doso ne ntare dada na wo hye. Nsa. Ni nkuyaba. Obi kura timi ko ahwa na akwose ne bi no da bi go o say bo am de sika ni mu no ni ama oba 50 million de sika wo mu no bi to ma oba 500 million ne 1 billion. And the board. And I said bosom bi wa ne board. Na tete to anu nya ba kokora fa. Toko. O bebre na strategy o. Ana bosom le gina na so na ye komo no. Won kwahye na de bia be 30 years 40 years konfo na wu enka obi a. Ya to punu no nya ho ogoseche ne ma ye. So bosom be kan kire se bosom o hye nyina wo hye bosom na wo ya awam. O my one video na bosom bu ya wo ma no wo hye. Ya hu mi. Na di enti na bosom betima abeka obi ofie ono. Na bosom na san ko. Onya ne ma safata obeko oja ho. Tete no mu kumba ne wo ya no oja ho. Tentra ma azan fo adoso. Obi kura ko tubi enya adwuma. Twa bo ma na no agere adwuma no ntimi nye. No ne fi konfo na na fi bosom. Se do de ma won nye bosom le gina enti be den watimatene. Che. No ma ne ngrofo hu. Se mo obi akwan se o mo makwaje bosom no mo meka o mo nsem am do nya no wura be ho. Na di etina obi wa akomtete ase mo fa mo kwa akomtete a mo aduro bi wo no ma de se mo ko dwale na najo wan eno kra ye de ko singura mu na wo konfo no wo akwa akofa. Bosom na kire ta ma wo be dware do no. Bosom na kire. Ona be kire se bia wan okro ko na betima ba be gine do no ho mo dwale. Ti sa wan okro ko na master de be mo do dwale. Bosom bi wo so 7:30 enimle. Bosom bi wo so 9:30 enimle bi wo so 10 o'clock enimle. So wo bosom na be kire se bosom na ko gya wa mo ko dware do no. Ono time obenya ho na master de be mo. Na wo kwa akomtete wa ko bi dama wakọ mfaze enwem na pobi mbe 130 we hu we duro da ade bosom na be kire obebiesi da ana se do no master ba kwa kwhye ono master le ba kwhye nse o master ne kwhye do na si wono si kodware o ono master nyina na be kwa kwhye nti do na okopɛ ni nyina no ono ne koye ebi kura na wa kire wa duro no na makopɛ na wa kwhye nti wo bia na o agusu nsa ma abosom pa ya ma sa abo na obetwa na otwa ma na o de time na ma na wa kodware nti untimi kan chen so koye wa ko hu aduro wan hu aduro dia na tete be bi e kwhye do wan ko me ka se wo ma wo mo koma busua de no me ka se bi a bosomfo e wo ho ne kwa kwhye aduro na wo leta wa kodware o we kwa kompete to kwa kompete a bosomfo ne be ko pa aduro ndi aba na o master ko bosom pa ya no na se bi twa abo a na bosomfo ne bi wo so no da hye bosomfo ne nsa se bosomfo ne kwhye ma no hye o bosom pa ya ma ba o master na ma bosomfo no kwa won timi fa ne pe nkon kwhye aduro no
So so minimum microphone do mba me nchen do na wo kire ne se ompenware no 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 apebia koma ne girl se ne girl so ye comfort no apebia akosie kwa ho na ne girl abeje me nyina se me menyewu ne girl ko na no suma beba no so apo awe nyina se menye nyese kwa komtete na kobele ebla na fa be ye adwuma no de koma age no jawe o permanent ena kwan ko wo fa so no nye kwan papa kwan wo fa so no nye kwan papa ene kwala na na pama bosom ne bi mom ko oh bebere na utuma na bosom beti atena o bebere na usuma beti atena nye papa wo bosom beti atena kene be metu ye ni na mo nketo na mo kwa komtete ne se menwene boni wo trimo ena mfa o master ho tan emfa nhwe mu so ya ade na nya bosom ba beti da tena ni mse bi akatachi ade se ena bi a asi ana kura bi agisa o master ndi asem bi ato so chenchina ya se eyewo ena bi a beti ma report ma bosom no ahwe mama ana no kwa komtete nye nsem nyina na to me so o da bi anu na ahemedin an nkwase afo twere comment section mo twere nkwase ade me view mo no o me ni utan ho time for comment section so wo so wagimi ame wo ma wo so wagimi o ba be reply wo ande o me da me ma ne de atete wo mo pa o so mo so de se de mo wo ma na wo be kuma wo no sa na me so me ma ba be kuma na me ma no mbo be kanya nsa akyere wo titiri be di akon ale o mutimi di na tema o mo do mo atem no mo do mo di be di akon atem kra hwana ne ye pe hwana ne ye pe buru obu ade na oba fom na abrabo mu nche no uniska nche no uni bibia che no e ka body so uni body nche no onne te be se gole atpa anti no onne nim de obosom na wahu obosom no nti a oba no so abachirim se asem no ana ono woni di obi atem oba na obachirim se asem na wo kan nyese de tie se na tie di wonti ase abusa obosom e nti odi di atem e de se na ka me de bi ma be di nkrofo atem o de bi ye be kan nyansa akire na ayo oni nyansa dia se jimini nkom to mo ko mo jimi nyina no anka wo asem wo so obusa obosom no na wo be kontoko abra wo musa obosom ti so wo busa obosom no wi net sa wo nkwase antoko wako jimi ntoka se kunye simfi Nigeria na bebi wo mo famra se mo ntwa akoko bebi akune firi no mo mekere o mo kom kune krom ni bebi ofiri mo kom kune krom ni bebi akune firi oh na we ma sem na bebi akire amen ya so so kwase afo so e kwase akasa ya nti o ne matena o oh ya tra ho kwase akasa ya nti ya so camera kura esi beguma ni ma se kura amfa na comment section na comment section kura ha na nipa do ne se ni marking kan me ye kwaye ne ya se YouTube won me se mo ye recording ba o mo ma recording kwa ma ne ba recording ba ba abdo nya me wa ya ukra djuma won timi nyebi kwase asema wa betel kwase asema wa betel nanse mo sha ko bi video ya fa camera nto boso moso ya fa ko bi ko twere kwase comment mfa na ho dia paso camera da ko gina nso mo se wo bodua gwe unu nya sa bo to wajimi so mo ka fa ya ono ya me so so me comment section me so comment section so obi o ma o hoda enzo ba be kile so ya za ende o mota e twere so ma on fa eduma dia ma me nya waduma ndi we nti me bo hu dua ni sa ata me hu da bra ni da me so sa kwasa sem no so me ma no ho o mbeko o ma be kire so onye obi a o ma be silence so na why din na wa ba afi bo si edi o matem o mo tim frem na di edi atem na so no kurenti ni edi atem ye ni atem no kurenti a woni be ku boni fo enti no dey forget wo mo hey na so comment ni nya le be di akiri oh na obi kwa komitete a yese ne bosom on kasa obetre so on kasa this ya to one adese ya te wa no bet me hu say bosom abetre so a ne san a oye no tia me no hu ama suma ne kasa ye no na ase ya na de o wa no kwase anfanya bosom ne bosom ni pa bosom wa ba wo ye san chami hu na chami ni hu dia o kire me kura bi asimanim da ewe
ahemfie tuma nkwa fie bi kosi nanim na de ba se bosom no so ya fe yede ne kwa komdete na oba o kira de mu hu ena na me kire ma ne to kire ba ko bi na me hu no wakasa ei ande bosom te ya bosom ko okumi wakasa gumi so okumi ho la dia ko pon akomo na na ba sa be wu say bosom pampa be wu se ntino kasa kire dua akora dua ne wu che ami akomo do mu dia agro ya go me sere na so ba fo ya di ani so ma ya bosom ya ko chi ni ne na kwa la wa mala ka sa ba fo ya di ani so ya ba di ani so ani ya di ani so asem kasi ni Dio. Na bosom no. Kozi koda nkoda. Se mo ye mo ma ye hu se mo yire no mo na no kro. Se akom ni de mo na e fake o. O na e fake. Anana akonfo bi wo no ma suma ba wo mo so a. Wo mo ni ye nyina koye se ma. Who says Suma Yakoda now, who says Suma in Akoda, Conforna. You'll be bringing people or on the first night, no, you name lesbian again. Now, my soul, I say from a Babem or Babem. Say, we are on Babema, wasn't being overcome. The 90 uncle for more comedy. Minimum, but they're not coming to carry you. Because, and I think come town this way. Ya obosun bi wo ho a oyo oba oba dress it so oba okwa wo be ma no life nko ye te se ba wo dabi on se be ma ho ofa ye se wo se oba be oba ho ohu e se wo se be ma nti ya de ntina bosom aba na wa dress okọ o ni padua no so a wo se ma ye me ho te se oba dabi bibi nko ye na me ka se bia suma ni sunna wo ma sua na dabi be na wo sua ni bosom su undum nsuya bosunsu amukra ma hwe video bi obi so okom maame wata asem awre hosem maame wata be fa wi won apo maame wata ko onfo ne nkranfo ngwa no fo wo mana on se nkran na de nkran ne anwonafo no de omote maame ase asante region na omunnim maame no nti obu wa maame aba no so ba we na ho te se asu abena mi defu ye na me be kire se da bi se maame wataba wo so no wisu ahwene de ne nkrofo bebra foto ahwene de egu mo se maame wataba because my won bi o come maame a o ye makeups ni na yeah maame de ono time bibia o maame konfo betuma tattoo krato no nse he and there ena maame ni bosomatade o ono no lazy no apempam maame ntale ye bebre oba ne obetuma hye week ni nyina ogya na oba won shatale kro obesesa na nko fa nwira bo mu de ahwene gu aso ko maame o pro mu nyina ye me ba hwe omu nyina ye kura ma ti o ma ko mu so mbewu hwe maame shatale kro Very. And I'm on into another Jordan to make a bonny. Hey, or permanent style, papa. Share. Amen. Omunya myself. Omunya, and I'm Matthew Panensi for more. On funny Apo. I may forget your more, no more moon come, mammy. Atisem keke, come atisem. And our more common or my and mamma gu a pumunana. Who are with my coin, I'm a group, and I want to incorporate my amamma and sugar see and a very dear see. And I'll show a book with my amamma. I said, be now more corner, more Yamamma, no Marco to wounds, among your moms, some come, mammy, and could now go down. I fake. One or more a fake. Nina fake. Nina fake. Who got to obedience who say mamma attack on forward, I could call mamma water or the drink, come mamma water or could to me. Nina fake. Mamma want to die. Time of baby didn't soon at the Friday. I would get a cook a friend who are one man. David.
and I the Sprite friends and I the Fanta bu ya san nsuo pan ma na the Fanta afra se no ma be no ana mo agi mon ka se bia mo ko free to me foforo na menye opa si e ma me nso mo nko ma me dem ho bu hu Fanta esi ho na akombi na yentu ano nso wan no ma ne ya asa bu hu se swat oh mo dia kom no mo ko na sana ko to drink ne ya gu nsuo baby na omo fa said am oti afa wode okonwura mo omo so omo fa omo de okonsu mama otumu betum okonsu ase me ko 40 days me ko 40 days na what to say oh na say ya ma ba kan ho ase mo twam dada na ofso na me afa na me bo na fa ba what video na ho ko na video ne dia does na kebi che wode kakakra che me ko kan hwe nchiro opa ko ma ko ma chi ma ko kire ne ma bibire ho ma kire ne ko check videos na ma kire ne ma bibire me kire pa me wata kire papa wata nyina papa wata nso wana akonfo no me say group no mu dio we mu o ma chi bu na me de menti so bi kon papa wata ko menti papa ko wata konfo da o ma chi bu jawo mo kenke kwa yes nkwa no mo de na mo o se Nigeria fo no o mo de ya no mo ta the drink na yi ni ko gu apum David. O shina ba bia wai ma me shina na ho na obeba. Nenye nso no won tinso mo no tinso na se ntu ko gu nso no ma e be na won nsaka. E bia no mo de guma na asana kwa ase. Na mpata na de akoma no. Ya hudu se. O mun nim. O na se me nim obi a o se o ko ye akosere so wade ma me wata. Na wade ma me wata wo 2. O baba ko be baba. Ah, mo majimi ho. Ho me na abewo. Ai. Awo. Ai, o matu. Ana nkwala na. O so ma wo fo, ma tu me matu. Eh. Ene butan se na nkwala no wa ya so be hu obi wo so sempa na honhom ba am so ya aboa. Ah. Ma me wata ware wa. Enye wona na ekwa koye adwuma. Enti obi obeyi ne mma ama a obesoma wo ma koye adwuma. Eno nche se wo na na ko. Mo kwa ne akoda ada wo mo. Ena ye de ma me wata be se ne pe. Ena be wagiatum ena be ye ne ho ade kwasi ade saa. Eh. Mo asem na moto na modi. Ma me de wanya no mpia bonten na amanfo de din twa be. Because matikura say yes mame mani bit me ba asasi so kra be wale nyina wo. Ho be ne bit ma wale nipa. Anya no kre. And Nollywood movie better mudi. Nigeria movie ne Ghana movie no mu yi o. Say tete movie na no mo ya bon se nsuo bi aba physical na obeware nipa no. Enu bi no mu yi. Na confirm yes nya so mo akọ mo kom movie. Na ko bi ka so ne samadi akobo. One samadi akobo. Na one samadi akokom topa. Nipa ne samai. Na nipa be da ne mframa akọ. O kra onye confirm se o kanyansa. Ono na se o kom hejimi bi a o ka. Nigeria movie and a Ghanaian movie. Samaya boni person. Nipa kura we are Samaya. Won't me found some touch body. David. Don't touch body. Hey, my kateche kura beche say Samaya kura na ewia say kura won't me mpi. Omo word na na yewe no enyewe. So we why other na ahonhom. Nti honhom no. Anu tena obi wu ne esa wo na so wa ketewa. Nti me kala no. Won't me face ewia. And won't me find some canipa. David. Tis a program of Bewura, my woman gate, but I'm from. You won't think I say, well, quack of Bobby. Eh, some are better. Someone Jack Chine. What's the went to my house? Every time I say, we'll be a boomer. Went to Mamma, movie, they are completely you. And then there will be my term. Maybe so long as you're moving. So, oh. Me pie no e ma de mo mbere na mo nya phone nti enya pie ana pie ne na pie dada kini eye na na se eye to ma de mo mbere na mo nya phone e kechi na ya below o jai na me you see ni yes woni mi se me church no se be ma ho kire no na oba ho kire na me de be ma be ma o na na de be ma de so wa won de ya be ma ho kire no ni boafo bia o ani die mu bo ba ho kire na o be ma bia wa se o pekura wa twa ne boy no betima afre no yo ma me wan sidi ya ko me te won ka che o ja wa sem anu a me frɛ wa me che na o
say me boy na jai oh tintina ma frɛ we o de me wo ba bi send me kakra bo se ne hu puse kirikiri 99 ideas oh na say me be kan say akonfo ma na ya akonfo ma no so mu hia mo a me support me ma na jama akonfo ma na be di matem me say ma na de akonfo ma na bibire wo kra na bu wo kra no be ma na asidan ma na bo so mo ho so be ma be sidan ma na to asase nyina ma na wo be ma be na ko sidan ma akota asase no nya bi unya nti akonfo ma no me hu say akonfo ma no me hu konfo ba no wasidan bibire ma na ha no o da bi bi wo kra na ni kunu na to prot na ni kunu abo no wasi na so hwe me ma ni bi wo ho no afi no ko to prot ti say me makoma me komu me bibia me nam to e obi o so na bua ma me si me dan umpagya ne nsa wana oboa ya na bosom na aboa me na me de asi ti bosom ni nya bi ma ni amete oba me nim konfo ba otimi frɛ be mama be me ka ase bi kura wo mo hene ne kwatwe mpra mo hene ne twa ase ma wo mo esi dan si so wie wo se bosom so mpene mo ngwale wa fa hwɛ nsɛm ho na yɛsɛ konfo be kwa agro na onfa osumai emafie na wona namon ne guess ji wo mo na otena bia ba bia se ji we anka tware fo ni bia na mama ni so eto anka tware hwɛ akɔ akom o meduru fie ya pon onfa abosom ne mafie na yo bosom bi wo kora de ne kɔ akom aba unyale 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 kujale ebe ma kujale no bosom ewo no de bosom nyoma chini obi kura wa bosom ne ma hye no de kwaje oba no ba doso sinasene no oje no ba apo ene akom de sa say ko kan na azanfo ni di watem mumble mo ho ase na mumpe bosom papa amana bosom ne nante amunya de mo kire nyama biribi wo se akom no bi ye ne de ntini da na adwe be kire obi ntu obi fo na so bi wa na adwe ntimi kire ne se won kwete haban panwale bi ye no akwete no de gana afi bosom na teko na nim se honhombo ne betimo be kasa kire aka so mo na mo amo omunya omhia nkwanhia ni nyina no obosom papa no ameka nsem bosom bone betimo be kanse ma kire won ade mo akoya mo nya problem me say akom no mo kom nkatwade akom wo ye komfo no adwen mu na ho na se yeto ni pepe ni mu ase me bebere ka mo ko nanka o mani magu ase me mani magu ase nanka o manya ase so to me say me mani da ho mani da ho tamu ana men wale ye kura mo ntima ase teme trap ne na ma wale emfa Wase nyo ba na adwe mu do emfa menye hyo me yire kura ka tianse makowi obi o ka tianse me maniska ka se anya wase no ano case die ma maniska na enye me yire kura ka se me ko maniska case die me yire se wo tianse fo ona de on pay entro utwa entro dia asema ene obi abe speedy na se me hu nyoma bi o social media ne so e fa nkwala na e wa akom titie mu ubohu na se eduenu mira o ma so live na o hwe bi mu skirt ase the way o mo ye no se asa kata style bi ma menkyere wade me mfa blame ne man nkwala no bebere master tesa enti nkwala na ye bia ontime nka eno ye hwe efia yete obehia maame abere wa be 65 years o hwe legacy bi ehye bia ne tobo ne bia na fubo a tan kora oba de nka be 55 and 40 years kora upia se skirt kora na be sha what skirt kama and ni kanyina mampani for the pia bonten so nti se ne ba ne ye bi obede watimaka ontime nka master bi wo so a subana ode na di ofie no saa na nkora no so sua ye wa konfo bebre mpanifo bi o mo sha ase do so sisi wo mo ma asene se akoma kan mo ma ene wi asi no omo ma no kro mo bebre na ntima nkom ti ko so obi ba de obi de do so ase ne ba asene obetima ka bia na de me problem mo man kwala na mo man kwala na me tu o mo fo se ene ma bi wo ho a na se wo master ya wo master obo na bela wi o
mensua wo master na oba wona woba so me your life na sa akwala ba so a so uta ba me life so a me uba na so be kraba kira bi na tete akoma me pamo me pamo anye se bia me pamo se wo ye konfo na me wo manim no na me pamo da bi me pese wo fa o process mu me hu konfo bia wo tete akwala bia me hu ni se sa akwala no te se me makwala me tete no enti me metima akasa kira wo se wo ya akwala first na konfo be le ba me life so a na o motete akoma o mo so mo sua me na me so sua me o ba ne me mforo ma taase ne tie bi ne mani ehu anya metan na emom se wo ye konfo no aforo bebusa me question ma me diu no otete akom David go say me won if some tie ka so wa kom tete ma no nsia nse so no nsia ne we bo wa bonte bra won share dem tina enye no nsia uko dware duru ba se wo duru ba dware 7:30 a u dware 7:30 na ba say o de 30 minutes ne ba ko dware duru uko dware a oba ya na ho wo ya na ukura dem akoda na se me hu obi o de 1 minute dware duru 1 minute ko ya wa ko hwe gunu no aba hwe uko ya share duru ma wo na uko dware a uko na uko dware duru na uko duru a obo duru no mprensa anom na wo bu nkotodwe wa duru ne ho na wasere wo boso mpanyini se wo sere no ebi akoma wo titi no wo sere se wo mfa ne sunsumre na ho de meta wachi ade be ya adwamambo ohaw amane onyimfiri wo so omie wadwen mu se de be ade bi obeka kire obi no masa be kire obi a wo bete ase so enti ade sere de na wo bakokoto no wasere waka de nyina sa na wa hyase kura se wo de wo dware aduru obi wo kwa ya aduru na shama no kwa ya no a ma baton be asia we yakọ do because I come to see for and the anu de nana se say the o maji media no so afa enye media no to no maji afa o eh masters no on so konfo bi wo ha akola bi no wo bi nsem e na wo master no keka nsem twa ntora na akora na be di nsem nti nsem na keka na akora na ba no ya wontum hwe me si akonfo no bi obi betima fa akola oni obi a o no watete na wadene ba agrom yenu mi ensa wo hu no aka te wo master no kwa ma shedu papa ma wo nyare e me na metimi aboa wo no aka se bonsa akora no nye ne hwe no afiri wo no okọ ensem sa na akonfo no bidio ensem sa nti wo de ntoro na etete na akora no nyini no twa ntoro betima kan wasa wotimi nka masters bebre twa ntoro bebre ana se me minim konfo akora bi akoma ka no abusuan no so mo de na kwa abusa omko ya na konfo na chende na to edu ebisa na omko ebisa na omko no say ya bosom say ya bosom santi ma do tiye ba ko kra frame o se na na me ko akom de tie me ko ya ye kwa ko busa wo ebusa kwa ya da na ya shedu man so onwale na konfo na akolanse de bia de we won tia se na wo firi ho bosom na ka wa ko ebisa wo ba bia e be boa wo na nya za de we ne beti na suman ne ko ba ko ka obi bebre na nkasa ba ya na se ye shedu man nyale da bi sa kom kra ka obi na e bosom a e wo se obusa bosom no a ka akora no se opini fie ho a waba no se bosom se an pene asa na obusa wo bosom se o mba gina na o mangina we nyina akoso ni nyina akoso ansa na waje akora ndi na to aduro to wo ye wo di padua na wo be se meje no because of ebia wo ni akwala bia wo nchenti na waje no ya bi o ebusia enkomo ne de ye di ni nkakra ye jebi esiwo eda ye ba beto aso atenase bo ebre benese ye kobo atenase se kurade ba ko aye se tan ne se master se ne tete nkora no mo nkotete o ma no wo mo nsuo mu ono master na ankasa nsuo mu e na wo wate akora na no wo no ankasa ne fie ene so no na bosom na ebe kan no na so bi wo a okwa bosom na wo de ko ye no oh se account no atimi kotubi ma wo charge wo no ko bosom o jisika no kotubi ma na wo de na account fire day ase no wonti nye kotubi ma o minima konfo bebre on se bosom akola bosom no ka akola o wi a o konfo no bana tana se wi a o ankasa ma ne bosom e compose se ai tete sanity o se o ma ne bosom ba ko ada so ma ne busani ana ba ma ne brani se de be akola ne ya de na nya bosom bi to ba ka kire di sa bosom na ade ne be ma no no ade bi akola ne ya enye bia no mo ba so no ba be ka kire no afra akola no ade wi a we ne emmo
sa titini to ko e den ayɛ ma abosom ene buta sɛ master dodo sɛ na mo tam bosom mo akala emfa ho wo de ne kura wan kura won san fa nko no wa benya bi se nya na benya ana sɛ menim konfo bi otete na akala akom na akala ne nim me sa tana mo wasa kuropon ana ofrɛ me na me bɛ na mbɛboa nti me ba hɔ ya wada na mbɛhyi nduru me de hyehyɛ fam e wo fie hɔ nti me menda no na dapa de bɛti kwasi ada nti me kwanam dapa na master no so bɛbɔ atenase no sa akom de mo atenase dapa akwasi de okay nanya nti suma ba ye wonders ye me ehwɛ e ba no be yiska e no de ma akwala ade akyin a master no so woma adenzi wama besinde wansiwo wansiwo na ye me ehwɛ gina dwemu yiska e no obusa me master se na konfo be ne gina dwemu o ma ne yiska na akofa ka shiri bi ya ba trabe akotena wakana na ato na master ka se hwɛ me ba no ya no begu ani mase na ne boso no mo stop mo ntie bia mpenempa na ye me hwɛ be yi ni sika okoye na show ade ewu so ayaba PSA so be yiska okoye na PSA nua show boy no no so ba be yiska sa na sika wura wono so ba be yiska ya no mu di loto afi master ne bo afu kwesiere no wansi wo na bo to kakra onya fa kotua ne ka se okoye na bo so maduane woni akora so agye ni sika ata so bana amaso e ba so me ndanko a kwesiere nka ho konvo na ne kom kwesiere so bi itina na so san kwa akom tetu ebie mana na we kwa akom tetu ade na ye wo apo yeah, ni mne man grofo ye grofo. Mimi hura mekandia se menyo. Akom tete ye won grofo bre wo mu pa. Amo ble. Ese sire nkola no man se ebi o ba bi no firi wa na o ka kire master ma wi akom tete di ko ma transe. Me we do ka sanse fon na kire. O wi me nko bo transe. Na di o sha se no ntimi fa nko ewi. Na ye papa nka master na mo transe. Master Ben eba wi wa akom no se me mo transe. Na obi ne nko bo transe. Amuka se nkola wa akom wo. Abusia ye de nana besia ye beka bi ne eje bi akomu nsemedoso ze se ye keka kwa atenase baa no da ye beba ndem gini se ye bewura atenase bom na ye nso ye hu dia e mammere ne amane ye koso atenase bom de se wo totonyo ma atoto na o mata de kobo atenase o mata beto bi ana wo na beto ni nyina na be kireche mu e de a kire ye nana ba che wo bibi abeka etwa to kakra metimi aka ade agya yi nua no wotete akom ne se na sere wo se berebre ne ye se o master kura yi bibi ne hawa amane hawa na me boa wona na mo taa wachi na wo bo atenase na wo sika ba wo be fidi wa famu bia me ko akom tete me fa ne mpa me fam from comfort wa ho to atapoku me fa ne mem e wa achiame fo nsem nso me anha me o comfort wa kra de man shedam fam kase shedam fam because na me ko atapoku wo no achiame fo ho me fam boni bi be ko so bia se me a enti ayi saa ayi nyomo no se ye me de papa boni bi be si bia ye se ye bia ye se me so ane se me ani se nyomo do bomo ame me se me re ho kra na me ti saa nyomo na ye wa rechichi me re achichi boni bi be ko so bia se ye me se nya boso ne ba be san me ti no bi am ko akom tete me master yire ye se me mpana no hwe me de mabre o chantro to me so me ko akom tete na me master wo yire mu mienu na ba ko de leader na ba ko de echa ti me ko ye na echa na me ko tu ni fie ho ana master ye se na yire ni ti later na me hu se echa na kura na epanyi no leader na epanyi na one na wo na me so okay se ne wo fie aye do so ti de master na kire me ne be fine ba ko no nyese me mpena asem mintimi ne nya fine to say we because insa asem si ye de be hye me nti na panyini no cha no leader na company ne se me mpena asem ti da ko na me tena ase na me ma me mintimi ntan o de biara da ne mu ndi ase ne tie ene tena me me so matwi su ba ko se ye do so
Lydia de me fam. Obo kontem. Konfo yima kona kosa nsu bra me. Ko di dwabra. Bra ma chiri ba ko la cheo. Na hwe. Mbokola. Aba nkwanta dwem ma be di dwa. Na me de ko ya se kosa nsu bra. Ko abo abu ma kosa nsu bra ni pa bibireti ho. Se me mpena se ntio se expect me. Hame. Ani obi to famous man. David. Also your graphic. And so name you nyam na ye fine. Wow. Oh. Na ye fine. Na se kwa se mtuka e ko ne ba ni school mo. E ko afijase yi na e ko afijase na ben afa hye na ye ba no. Na ba no. Me fa. Class be 6 no to so kwa kwa na school. Na no ko chia no. Ane na ni birthday kura ni class wo me to drink ma o mu nyina me o mu so tere o mu nyina. So me ne master wa pam so ni ho a me hwe na chi ono so ni ho na hwe ti me di ma bo hye so na think ma ka so tete me di ka me fa anka me mfi kura e obi o tie ye anka o mfi kura ma so sa akom sa na ti akom kan wa na obi ayi wa ma adofo nyina ada na watam akom nka sika ni ba ye ni ba oh ye hiafo ya na akom kan na me ma bre o me de ma nye ya nka me mpino oh kenya ko pona na na ni ni yi kura Agora não, pera sempre. Ah, como sempre. Sempre encaixa na punha ação. Ah, o grande é pura muso ni ya wo. Fie. Tu me sere mi anu me se bre na ye. Ni ma tan de obati bi asem ntwanto so. Ah, na me se mle bi e cha ko dema gadawu konfo no mi master yere na busuafo. Tina ye ko. Ena minua a cha ko ho na Lydia na ye nkwan na a cha frɛ me na ko frɛsi obi so na wo de bla so peso na me kasa no so na bibia ye bɔkɔ na mso maame ko ye bibia ye bɔkɔ no so na modidi na mso sisi akra na ma Lydia ye bia na ma ye so na me master we na mso master kra a hyɛ no so wa frɛ ne phone na on fa na mso be se wura dem wada na so kra na master pi no ni fi am so wada no so me fa phone en command am so ma me woni say nipa da ye nyare no so okay what am so no woni say me master na e bo pa nti say ofre me master na wanya na ofre obi ana nipa no ti say nipa na o de ofre na o de ma me no me de phone no asa afre na busan say me master we no say master de fi na ma a chance afre am so o fie no say or friend the person was who if you know say no akọ dem ho me o friend me say me nya de ma no na me de me pie no ka say me tupu no na me ka pu no tu nto o nko ba bia no so okay maka wat eh ye kakra cha bo Lydia bo fu adde ya o me say me e ka kire cha say e nkwan ne nkwan nya de eh say maka kire ne kura say ne nkwan nya de asem ni fo is me ni mi ni gina so o danzi ni ne ho e cha na fa kire beta be ka kire say ne maka na o mi no so nkasa se nipa ne ye call no nipa na ono no e de phone bre me no mom na akoka kire Lydia ne se na me maka to kwa je na mse dia asem ni ntima nkasa na me ko gunsa e wa abo me se ba bia me master wo bia me sere se boso me nsi no fa me mra fi le jada fi oh ani be 30 minutes ya tintin me master da na tade egunu kon ho aboso me ya battery so de na ba ba na me se eja de ma dawro ma ntoko bi se na si fi ntimi sere munya abusa ne ehwe boso me tana se o ye abusa no se nkomo se ni no mudi ndi o manka afi o mrati ma bre o waji weni so hwe ma bre na mle bi master yiri ko bo ni ti na de san ti o se no tribu o mbo mo de ahwene bi hihya no ma bobo no po no so ade san nti no pekwa ba ye aduane nti ama master na hihya ama no nti me mfa nhihye na ma bobo ano po ma no nam so ye ti ama nwa sese e na ye me ya man me master ni fi chia me ba ko wo friend wo ga obe hu ya wa friend master say me san na me yiri tri eh o wa mane master by ni wo fu ade tinam de me sa ko fa ni yiri tri am so master o be je ne yere me na me tuwe de na me wo alo so mai me tuwe de na me wo me da wo na se cha be family asen ke cha so wagimi na me tuwe de na me wo
ya de me ma ni train o so ko ade san no no pekwa ba ye waduane no to me fan hye no ma lucky say ye na o video ye can video ye ntimi ye na o de o video say ba ya to ya na wahwe da bi we de wan nye ni ye san ne ye ni ye no de video ne kire no na me ho san ye eno kura na masa ye me fifu ne ko frɛ bosom bosom be kire ntimi de na bosom de comment to kama me Zai me de anga ma famo me master so ne o mama tade ropo bi na mama top o mama tra aka no mama slippers me so na me master ho ye pe nkrofo pe so mo ye na we nyina abo me tim ko shedam so se tidie bone pa na ma ye nipo o master ye so ya de ma no so untimi nka se wonye e na de ne kura nye tokuro ya bontin na me de ne tiri na ne hihya no keka ama no me bone ma ye ni me de ma bre ba ni akomo nafo dabi ye me so obi a chapa de kura ne ya je se nyo na ba kon ho hwe a konfo ne bitim ba ha mo ko sika ho mami enye izo abusia ye ka beni ye je bi da fo se chama se fabra no wan fa ma bo so ba wan na be bo obi amwa timi me o ne se chama fo me na mi so mo no ma mi si no ma na ba cho wa no ma ye fun ba cho ma mi si ma wa bo so ba wa be nyame fufu kra ni be hwi a mamengo ma wa me bra ma bre no me me kwasi apanyini che ena so aboa me ena aboa me ena mo di mani wa komtetie nyina mo hia me a mo salute sa na wi asete te mesere o mo se yan fa bufuo ne dabi aya ka ne akomo ni buafo akomo ka obi kura ne so so be da ontime mene mo ni nya din ne bibia na be ye na me master say confess wa so ye bibia mo ya de o de sa mo nyina toro ko nan dokwa me yan madana asupra pa fa se ya me fa ho timbe bi enya mene die me so kura me kan ye na me lo fi na no me koye sonfo ba me bi adwuma pra o se me ka chen se won twene ho fra fa se ho lo fi asem enye easy easy tin sam de on betin sam de bre betin se o master so anye obi a ote asem o ye abusa no koye akonfo yesi ni bidia ne wo woni nka wa komtiti mu da oninka master bi o ote asem o be ye abusa ahwe no wan konya master ote asem o ye abusa na o firi ba bi ba ne de be ka che no wodi so de am do nya no ntimi nya ko be giant tip ntimi o first master tapo no ote sa o firi ba bi no mo ka asem a no agye adi tibo ne bufu no so kasa mi jana nyumere no makotana ncham se master esere e pesen kam ni suma kasa metimi o kasa da bi bo sum bi enu ana mafa akiri mako frɛ aboso mana ba o munyina to nda sana to se bofo da ma se ni na esi fi hwehwe mai e di fo aka kyerɛ me dem de ma be di sisi a azabo ana masa konfo se o timi ka se o mpese mi kunu o timi ya de hweme a makɔ aboabo mu makɔ ka kyerɛ aboabo se na masa de aye no so wa sini so firifie no de na du aboabo mu se ba so de to nso no na me na meka twitwa agye no to da tene no wonzo mu a uyi mari wo so nyame betu aka ma wo e ba sa ne me yi me ni me fa wo be me fa wo la eto be so anu aso mi so ayi fo so kume kasia jimi no de asem bi na ko bobo so ma ne e de wo ye aboso no be busa wo se wo ba me yi me ni kra me fa wo ba kasa ma de ate kra me fa wo ma no kra na me pe me nye nye me hu me fa ho pa kasa ma de nche wa adwuma so ameye masede me fa ho no bi me na me masede an ncho nkwan me nkan hwe me de ntina tum nam de steam nam ni nyina wie no na ma ye nkwan ono mo chiri fufu e kwa kan se anu an kan me de kwa kan o se kan nam se so no manum de so no me sra kan hwe so pa me eso na me kan hwe o tim buzia me se ma kan hwe me se ai enchine na tiri me se master also test eso no bia ne nanu eso na me kan hwe na me me o ka kire me se ha
na me family nansi ha betima di 1 year me family nansi me me o mo anu mo ne me ye ne me bo media so mo nim mindra me betima no watena fie 1 year me pa me kasa ho and that's a kobnafo wani abnafo su and so mo say empeni po na me me frɛ wasoma so na me no ya ka we dey no order na me betima frɛ wasoma so me fa ho ena betima no dey ahyem ake kama dwene me wi a anyi 30 minutes ka me frɛ wasoma wo pa akɔpa agya wo na bosom be kyew me fa ho yeah na da ko mo so ye mabufuo ensa bufuo agent so emabu abufuo nche abufuo so abufuo no pa ni kwa se o ma 12 bo abufuo nyumire so ade kwa se o ma ade eche so ra timi metimi no ya ade pa na bosom afa ho achew me kana ma no ni makoma me fa ho bra o fa de bufuo kuntan na se metimi me wife ko se na se me wife nyantokwa na oye aduane mani na o se ka de che no kana shima me mani na bosom ache me na de che no bufuo no fa aduane bo kana shima me na bosom che wo no na confirm na kana yere kana ni kunu na nka o komo na me amete sipe se me bufu ni mama kon homa o sa bosom na cheme na me bufu na me bo kon homa na wa anya aduane a wo na bosom be chew hwe o me de adwuma di mere e hye no rof o chirka ache no na ni we wenu na ya che ni we ya che wa so me de mani aje o se de osusu ma me no na ba o so kuru o so che ebusia ya kebie jebi da fofo ye ne na ba be si nkunya obeka bie masaye den ache ye da se odi yechi amadwumade ni nyina ye kama kire wa adwen e comment section na se enye didi atem kire wa adwen e wo mo se ma me nipa wagimi o ye de ya wagimi bebiri otan ene ani bire ne tie ye ntimi odidi matema me mfa ho onua na mi anka ope ukunu bi ni mi anka ope obla bi ni mi anka ope nyankopon na na mo ayemi mpanyimfo ne atitiri ene hia me ti se wo hia ni bi ba ti se wo nwia bi hu mbiri gigi ntwe bi se na so bi didi matema ha mi o revele atem didi do ko to bi didi matema ne ha na yate se mi ni pa fon te se wo no anka boso mama me so na se sa konfan ka sa mo ofe enti bema oba na se de bia me ka se boso mfo bia ne ho otan ho otan na boso no kotu ye obi a rare boso mbe fa no bia te se wo hene ana wo hema sa kunwa no wan koto a boso no twusu bia wo fe nze we dia didi fata no moti akomfo bia no na fuso mo pro smart obi smart moti abia pro obi smart mba krokro wa hwe na bas yene na kwaku nsam hwe ebusia hwe moti akomfo hu mo se we de moti akomfo no krokro onyini kura hu yene na bas tito me ha mani nkwa na bas betuma ko be 70 years so still now one day so mo si bo sitie hwe na kwaku nsam so on na kon be sa moti apo bi o smart upa krokro no smana her no ko shum ala moti asuma wa foro papa na jao ho kala mo so na ko jao ko ra o na moti ko no odi nkomo da yima no ko she o ka asem no ko na so bitimi frem o se na sesereku aba ne nchen o ka asem bi chene wa ante na ma me wa ante de wo kokora amekora de yemi na wo she na go ne so de sabe ku frem afre no na o frem na so be ba ne asem wa ba na wo no odi nkomo no o ka asem kire wo ko she ave no benya da aje na de me kan wa te ase wa la Mr. Den kana minti okokora wa jawo moya smart na moya fast mo kasa che mama te wa ene maka kire mo kwala bia na adwene mu da ho bia na adwene pekin tem onye faster mo tenti no nanti
ɔbɔ hwere makora onim de opɛ so ɔkyerɛ ɔbɔ nani a onim de ɔso wa training ne bo a mene sesa kuto otumi yesei metimtum ho ade kɔ opɛ so ɔkyerɛ ɛso wa training de ne nyina wa training we nyina na ase wakasa wante ene se osu dwan de sanko akom tete ebi se o na se akom ye exam se a kan krofo mbasa akonte ye no esa na mo ye exam se na mo graduate se krofo ko akonte ye no ka ji se bi jai madam soja ni bi no ba me a foro bo ntimi mforo na soja nti popo ya wan ntimi mforo se ka se sa ko training bi no se na se ka se sa training bi dia e be yi madi driver. Yeah, Jenny said to feelings a match. Oh, now, I'm for patrol phobia, I'm police from by, and I'm so, on Paki comes so. I'm in trouble, have maybe her. But in his sunny good grass, you so being a young for. Because I know, and I'm a poor with them. I'm as a poor. Maybe I'm a farm, but I'm so Mrs. Hey, sir, Namu Baramba Parliament. Measure Shamram said, my people, I am from from. Insane exercise. Unya 5 years ya, you don't have a fro. Unya 7 years, you don't have a fro. Unya 10 years, you don't have a fro. Now unya 15 years, you don't have a fro. Or maybe who are prepared to retire growing. Yeah. Ever say, a comedy. Munya would train Munsia Nema. Young Colanos or Motor woman. What did you over to me be a man? Oye na we anyi waye kora na nananom be yi waye memi obi oba me nche bia be ka no kora adudwale me fani agro me kire nuru rough o se nkra bi wa mba me kire mo kwa fa so tim bosom es ma nkire no kwa fa so de sumi sunsum tene no nim so waye kisa kwa momra me mo ase na mo nsu ani na ya mo ama ese me master comfort se wa na kire me bosom tim comfort se wa na kire me kwa fa so tim bosom e chia su e timu no e na me master so kire me kwan e fa so de nkwatia etene oye ayini bia nkwatia na bi wo ho a o de chain wo to chain na de ahye na durum bi wo so a oba kire wo se tim ya we no ye de powder ani kusua na etim ono no ntimi fa haban mfa ni ni na ye powder so de ehwam hwe o mo de so mo chibuo ebusia ya kramo da foforo ya ba beto aso e de amamu